Ɔman me deɛ, me nneɛma a metɔ no, me me hu na o si deɛ data na meka Anaasɛ sɛ ɛyɛ stable kakra? Oh, stable deɛ, ayɛ stable. Good. Ɛhɛn, ba sɛ ɛba fam deɛ, ɛmaayɛ. Ɛma Ɛmaayɛ, ɛma fam. Ɔ ebi a na ɛwɔ specific nneɛma bi a yɛka ho asɛm ba sɛ deɛ na wotɔ. Akokɔ, tomatoes. Ɔma na gyeene. Akokɔ na no yɛ broiler na meka sɛ obi kɔtɔ bi wɔ ɛnya market, ɛyɛ broiler bɛrima 350 Ghana. Dabi. 3.5 million. Wotɔn broiler 3.5? Ɛɛ, nti na ɛma fam, ɛna ɛyɛ sɛ ɔbaa no yɛ 300, bɛrima yɛ 350. Dabi, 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 broiler 3.5 Oh. ne bɔ ɔden. Ne bɔ ɔden. Papaapa. But ɔno Ne nso so boɔ ɔde te ɛden market. boro so. Ɔte market ɛɛtɔn. Kosua ne crate ne yɛ sɛn? Kɛse paa ne yɛ sɛn? Kosua no deɛ, kɛse pa no bɛtumi anya te sɛ 80 Ghana, bɛtumi anya bi te sɛ 75 Ghana. 80. Ebi nso so ahan, ebi nso so no yɛn ɛba na no. sɛ ne yɛntɔn kosua ntrɛ 50 no. Ah, ɔma nti deɛ ɔka no, ɛhe na ogyina? Baabi a nipa ne kɔtɔ kosua no, ɛhe na ogyina? 80 Ghana? Hwɛ. Kɛse paa no. Akɛseɛ no 80 cedis. Ebi a adeɛ yɛ sɛ yɛ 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 yɛbɛbie phone lines, ebi a baabi a mɛmɛtɔ no. Kɛse paa ne yɛ 80 Ghana? Sina no yɛ sɛ baabi a mɛmɛtɔ me dɔkono na ne bɔɔden, nti ebi a baabi a metɔ me Ɛno kosua koraa na de ne nipa bɔɔden. Nipa bɛkyerɛ mu sɛ Ah. dɔkono no 5 cedis na ɔmo ate so. Ɔmo ate so. But 5 cedis wɔ hɔ. Ɛɛ. Nti 5 cedis deɛ kane no, Ɛnɛ na ɛna ɛyɛ ɔmo 7 apue mu kɔ cedis no. 7 cedis. Saa. But Nso ɔgya- aburo bu aba fam. Aba fam, but ebi sɛ bia baabi a wotɔ no naa so ahu nti ebi a baabi a metɔ me kosua no na ne bɔɔden, bia na obi deɛ okonya na kɛseɛ 40 Ghana a adwoa mo bɛka kyerɛ yɛn. Okay, so nneɛma bi a wotɔ no specific, minute bɛyɛ 5. Ah, sɛ ne boɔ kɔ so anaasɛ aba fam Aba fam a anaasɛ na egyina yɛhunu. Egyina hɔ yie. Eti frɛ sisi a wɔ 0545 511063 ana 0302 216561, 0545 511063 ana 0302 216561. Sɛ wonim sɛ ɛnɛ na Sister Sandy nso di na woda. Ɛnɛ yɛ Sister Sandy bi, ɛyɛ guy. Ɔyɛ guy. The guyest queen. Ɔyɛ Ɛnɛ yɛ guy. nawoda. Ɔyɛ Na yɛbɛhyɛ da nya special time ama no. Woni bere. Oh. Woni bere. Saa. Ah, yɛsu me ne wato nkyɛn, woni bere, nti wonya bere ketewa bi na de woma ma yɛ maakye apɔm te sɛn? Mepakyɛw, me ho yɛ paa. Yo, patwɔ, wokɔdwa so adeɛ na wotɔ? Ah, meyɛ fɛ mɔ faki, mekasa firi New Prime Station sɛ Ɔyɛ tie. Me ankasa meyɛ baba. Na nneɛma a metɔ no bie ni hɔ a yɛate so special kora. Baabi a yɛshape yɛ machine no koraa no, ɔma sɛ increase price no na yɛdure bi a yɛtɔ de yɛ adwuma. Baabi a wohyapɛ no machine, ɔma increase price no. Kane na ɛyɛ sɛn na ɛnɛ ayɛ sɛ? Ɛyɛ kane ne ɔmo gye 50 de 25 cedi, ɔmo shape baako a ɔho deɛ ayɛ sɛ biribi a yɛtɔ de yɛ adwuma no bi adae, biribi a yɛtɔ bi a ɔma increase no. Nti obi wɔ ɔbɛyi ne ti a ɔbaa wɔ so yɛatete nneɛma, mesɛ nneɛma bi anu a yɛate so me kɔ no yɛtɔ ne high, ɛna hwɛ electricity koraa so yɛasa akɔ soro. Okay. Nti Yo. mi yiw na mete so ɛnyɛ yi. Alright, mpatwɔ, yɛate, yɛda ase pii. Na oduru safo aboa, ɔse wate sɛ yɛyɛ announcement sɛ National Service kosua no ɛyɛ 65 to 70 Ghana cedi, wobɛnya bi 65 to 70. 70 Ghana. Ah, wobɛnya bi. Akɛseɛ no. Ah, menyɛ sure, wamfa ama, ɔse ɛyɛ 65 to 70 Ghana, nti ɛbɛtumi ayɛ variety bi a wopɛ bia. Ɛna mekyɛ sɛ nti ne kyɛ sɛ 70 no wobɛtumi ayɛ akɛseɛ. Anaasɛ ah, 70 bɛtumi ayɛ akɛseɛ. Akɛseɛ. Na Because wo nketewa sɛ no the ayɛ- higher the price, ne kyɛ sɛ kosua no. Wadara ma, mpatwɛ, frɛ wo sɛn? Ɔmahen. Yes sir, mpatwɛ, frɛ wo sɛn? Ah, yɛfrɛ me Benjamin Nanka, mefiri Akyem Asafo. Akyem Asafo, wadara ma, deɛ na wokɔ dwa so a wotɔ no, ɛboɔ no ayɛ sɛn? Ɔmahen, na ɛdeɛ na asesa, ɛdeɛ na asesa wɔ dwa so? Nneɛma gyina ne gyina o, nneɛma boɔ den papapapapa, nti nea ɛdɛ ɔma no sɛ nneɛma yɛate so, yɛate so ma ɔmahen, yɛnte hwee so. Nokorɛ deɛ ɛda hɔ a na waka, yɛnte hwee so. Nneɛma boɔ den ne gyina no ara ne boɔ den. Ɛdwe na ekɔ, yɛhwɛ kwan yɛbɛfa so yɛbɛdi. Ah, yɛhwɛ kwan yɛbɛfa so yɛbɛdi. Mekyia me yere a yɛfrɛ no Akos, ɔwɔ Akyem Asafo. Yo, oyere gye wo so. Kyia no. Yo. Wadarema, yɛda ase. Wan na woahoma yi so? Maakyɛ afihyia pa nso, maakye afihyia pa. Ɛne ɔman mea mewɔ ha. Mewɔ ha, nti ɔman mede na mepɛ sɛ, ah, ok, obi aba agye ɔware. Maakye na ma ɔkasa. Good Fi morning, ɔman. Morning, ɛte sɛ? Wɔkɔ wode wɔkasa deɛ mepɛ mepɛ tie wo paa, but ɔman no deɛ ɔno sɛ wowɔ tɛm a ɛfrɛ me power satisaba. Yes, yɛtie o. Metɔn nneɛma no bi ba kosua, kosua wokɔ committee one a, kosua kɛsɛ no 80 cedi, nketewa paa no koraa yɛ 60 cedi kosua, ɛna dɔkono committee three baabi yɛtɔ dɔkono. 5 cedi no wɔ ho. Wo sɛ wonya mmiɛnsa pɛ na afa na 7 cedi deɛ no koraa no, sɛ woma didi a, wotɔ no 7 cedi na watɔ ne banku no deɛ ɔbɔ ne 10 cedi na te sɛ wotɔ ma. Okay, all right, so nti nneɛma no deɛ kosua no, committee one no sɛ 80 Ghana cedi. Ɛne yɛ 80 Ghana ɛne yɛ cedi. Kɛseɛ no anaa? Ɛnkɛ akɛseɛ no yɛ 80, ɛna nketewa no wobɛtumi anya bi 60, 65 ɛna 70, but ɛno koraa no, ɔno wobɛham so kakra. Okay, all right, yɛda ase pii. Ba saa nneɛma yɛmfa nsi, ɛyɛ berɛ no nti yɛmfa nsi. Saa nneɛma wei deɛ, yɛn nso yɛmmoa wo. Ɔma Abena, hwan na ɛmmoa? Yɛmmoa, Hwan Abena. hwan na ɛmmoa? Me ne wo mmienu yɛmmoa. Ah, ɔma nti sɛ wo dɛ mebisa, yɛnyɛ dɛn? Anaa adwadini no sɛ te sɛ sɛdeɛ national service deɛ yi a wɔka yi. Yes, 65, 70. Nti ɛno kɔtɔi no sɛ onipa ne kɔtɔ no dodo a, atufoɔ no. Nti ɔde bɛkɔ akɔgye 75. Wɔkɔ a, wɔde bi bɛto so. Nti no mi deɛ, meyɛ na yɛka sɛ na weebu ayɛfo na weebu ayɛfo, weebu ayɛfo no, mente aseɛ. Ɛyɛfo wɔn ɔman because sɛ national service nsɛm a wɔkɔ akɔtɔ yi, because ɔmo de ɔmo so ɔmo nya ne dodoɔ no, yɛde ma wo 65. Ɛnyɛ sɛ wokɔ yusu wɔ fie bi a meme a mede kɔ fie deɛ, metɔ a mede kɔ fie, but obi wɔ bi a, okay, 65 deɛ ne ɛbɛboa me na wakɔ ani soso kakra a, 75 ɛsoso kɔ anim a, 80. Nti sɛ ɔbɛtɔ no 70 Ghana, ɔde 10 cedis bɛto so. Sɛ ɔtɔ no 65, ɔde bɛyɛ sɛ 5 anaa 15 cedis ɛbɛto so a, ɔno nso bɛnya ne deɛ kakra. Mesi yɛhwɛ yi a, ɛbɛ kakra ne yɛtɔ kosua 100 Ghana nso, yɛsi kosua baa busoa ma sɛ kosua no kyɛ sɛ yɛnya atɔfoɔ mpo. Ɔma no na mesɛ gu so gyina 80 Ghana no, mmerɛ nam nim sɛ baabi a memetɔ no nko a na ɛyɛ 80, ɛna obi nso de ato so sɛ 80 no. Okay, so afei wɔn a ɛdi wɔn a woda because yɛgyae wɔ a compound house asetere nsɛm a wɔbɛkeka akyerɛ Ɔman yɛn. bronya ne deɛ no, bronya yɛ next week o. Dabi, bronya no- Nti nneɛma no boɔ no a yɛka ho no, yɛka ho asɛm ɔman ɛyɛ anibere sɛ bo because sɛ de yɛbɛkɔ ɔkan hyi sɛ wɔsi yɛdi dwa so ɛho. Nneɛma agyina wɔ kan hyia anaa? Yɛduru hɔ a, yɛbɛhwɛ. Mede Nkran traffic nti no, yɛ a Accra inside no Wontaa nkɔ. Mentaa nkɔ no korɛ deɛ, baako pɛ traffic yɛ na no ɔden. Na AMA ne ɔmo no, ɔmo ame clear kwan. Oh, ɔman ɔkasa wa. Wada Ɛyɛ no 9 day wonder o. Wada no krataa no ɛkyerɛ sɛ memfa me nsɛm fɛfɛ baabi. Man, me sɛ 9 day wonder o. So ɛho nti yɛkɔ ɔkan hyia sɛ wode yɛkɔ dwom nti yɛbɛbisa nneɛma ne boɔ. Na ma no kora nsi na wapagya wo krataa sɛ sɛ asɛm a meka meka papers no. Na ama wo na gya na mede mede me mɛyɛ aka ho. Ɛna ɔman kpandan nso no, sɛ ebi mu yɛ campaign, ebi mu nso sɛ ɔmo twɛn court kpandan sɛ nsɛm no. Yeah, nyame adom a. Okay, so sɛ 30th. Kenkan Whitney ɛyɛ Nyantakyi, ɔno nso sɛ Adenta kosua no yɛ from 65 ɛkɔ, big size yɛ 65. Ɔno kyɛ bs ne big size. Okay. Ah. Ɛne ɛwɔ 60. Ɛne ɛwɔ ɛyɛ 60, medium. Ɛna ɛyɛ medium. Ɛne ɛwɔ 50. Ɛyɛ small. Small. Ayo. Yate. Okay. Yate. Nti deɛ ɛwɔ hɔ no. Ɛyɛ asɛm o. Okay, so just about two papers to wrap up for us. For Mate. beverages. Nti ma memfa Daily Guide ɔbɔ krataa no sɛ Akwatia Atiwa East deɛ no, yɛde ho nkɔmmɔ a ɛwɔ ha sei, ɛna ne fɛ to so nsia so, anɛsɛfoɔ ne midwives ɛkyɛ sɛ 11 months adwuma ɔma yɛ na ebi manya ɔma akatua bɔsome pɛ. Deɛ aka no nyinaa ɛma yɛ bronya so na ɛyɛ next week ya no. Nti sɛ no ɔmo bisa sɛ aban owura mi nta akandɔ ɛne aban ɔmo nyɛ dɛn na ɔmo ni bronya no. Yɛwura to force, megye di sɛ ɔbɛyɛ. Yɛwura ato forcing anɛsfoɔ ne midwives yi sɛ ɔmo nyɛ dɛn na ɔmo adi bronya. Ɔmo a ɛwɔ mma bɛyɛ da ato bronya ntadeɛ, bronya mo ne bronya nwa ne bronya nkokɔ wɔn bɛ Ah, ɛno nti na wɔn mekɔka bɛ da sɛ- ato bi ama ɔmo ma. Sɛ wowɔ nkwa wɔ ade nyinaa wo sere no. Ɔman na wɔ nkwa, yɛn nyinaa yɛbɔ mpa yɛ sɛ Nyame ma yɛn nkwa tenten. Nkwa no deɛ ɛbɛnya paa na akwara atwa ne n'ataadeɛ a bi a Afei na next mate week yi aseɛ. wɔde kɔ. O so afei na wɔse sɛ wowɔ nkwa. Ɔman motivation de deɛ, yɛtie o. Ɛne mu kurom ne musician no, ɔse yɛabrɛ ne mu motivation. Ɛgyɛ mokyerɛ yɛ kwan no. Wendy Shane no. Mokyerɛ yɛ kwan no. Mentoma wɔ anaa na ɛyɛ? Ɛyɛ, kɔ so. Ayo, patama nti ma memfa The New Republic. Na ɔbɔ krataa no na ɛnwie na ɛbɔ amanneɛ sɛ ɔmampani John Dramani Mahama yɛama nabɔdini ɛwɔ Nigeria. Na ayidini deɛ mu ɔdu. Ɔkeka abakɔsɛm na sɛ na ɔno koraa no wakɔtena wate Nigeria pɛn. Ɔkeka abakɔsɛm, wow. Nso na ɔka sɛ na ɛwɔ sɛ ne papa ɛkɔ ɛhɔnom, nti na ɛwɔ sɛ obi ka ho kɔ saa bɛ mu owie university no. Nti ɔmampani kɔte Nigeria kakra so, nti wei sɛ nka ɔmampani dakoro hɔ nom ana de pidgin afa mu ama yɛn. Na wakeka Oh, na kakra. wakeka pidgin ne kakraa. Nti wotie ɔmampani nsɛm a waka ne abasoba a oni a ɔwɔ Ileife. Osun State wɔn de abɔ no a, na kyerɛ sɛ globally no wɔyɛ obi a ɔhyehyɛ nneɛma, toto nneɛma ɛma nnipa yiedie ne nnipa ahotɔ. Nti na ɔsɛ fata sɛ abasobɔ sonko ɛbɛkɔ ama no. Ɛno ɛna The New Republic ɛka ɛho asɛm. Na ɔman sɛ wate deɛ ɛkɔ soɔ, yɛ maame Sarah Adwo Asafo. Ade wayɛ dɛ. Ɔtrend paa sɛ nkurɔfoɔ sɛ ne nsɛm bi a ɔkeka keka yɛ nnora na ɛdi ahim wɔ social no so ne Ankɔ yie adeɛ no. anaa? Obiara ne n'adwenkyerɛ, ɔno hunu no sɛ na ɔman asɛm wɔ di ayɛ te sɛ besepa ne kɔ nyinaa haban. Home so wɔ ha na fa wo birthday dedication oh bra. Ɛyɛ. Ɔman no sɛ me sɛ wɔ sɛ yɛkyerɛ mu. Fa wo birthday dedication sɛ bra. Nti menya ma menkyerɛ mu. Fa so ha. Oh. Onyame adom, akyina wowɔ akwanya sɛ wobɛtumi atwe aba. Ah, na yɛsan de aba. Ah, yɛde bɛba na wasan atwe. Because asɛm no ɔkan no gyina hɔ ma nneɛma mmienu o. Ahome so. Saa o. Na watwe education deɛ no so aba na yɛtumi ato ase. Ɛyɛ, home so. Ɛɛ, home so. Sɛ bia na obi anhwɛ video no o. Fa amene figye tum.